Right, Abusianfoɔ mechiachia obi a ɛma na hewa kwaba. Yɛhyia biem by Grace TV. Twedi ampo Nyankopɔn adaroma. Sesi a aha na yɛde ɔsom na bedu ya yɛto aso. Nti sɛ medi kan kai na ne die ni abrase kwan so. Entempa sɛ oba bedu na ona media iso na obehu video ya mesrɛ wani die mentwam na wa subscribe na wa turn on notification no na obeka busuan na nkakra yɛnyina bom amadaroma medasepa ne som da ewo Manhyia kotokofie ene Asanteman enhyiamu de ka na opotokasa mu sɛ Asanteman council meeting na ekoso ne de toso mienu ebra ɛsɛ bi na amampɔn dot ye no ekoso ewie kai sɛ amampɔn dot ye no ekoso wie no na no madi ka ahyia baako ene de no na etoso mienu ya eno so ekoso ewo Manhyia kotokofie na Asanteman council sɛ madi ka akyerem sɛ yɛkasa Asanteman council de a abusua na Asanteman mu nyina amanhene na afei abrempɔnfo ene sɛ adikrofo na no mo wa Asanteman mu nyina na basa na omo ehyia ne enso de na ekoso ewo Manhyia kotokofie ya yɛde no nso mu asɛm ɛsom mo sɛ de esi etie no na yabedu ha twedi ampo adaroma nti yɛbenya akonya na yɛde enemu amane bosom na ensɛm wa no bɛkɔso no ɛdɔso pa yɛbɛto yɛbo ase na yɛkyerɛkyerɛ ni nyina nso mu ɛde akyerɛ mo na yɛ ne ahwɛfo yɛ nyina yɛhu de ɛbɛkɔso ne dai ɛwɔ Manhyia klɔb Asante kotokohene na himfie na afei bibia enso awie yɛhwɛfo ni kakra de yɛkɔso wa na afei yɛka bia yɛfa ti abusuya sɛdeɛ medican aka ɛde akyerɛ mu no yɛbɛto aso na afei yɛde emu amanebɔ ne mu nkyerɛ mu adesua nyinaa ɛnso aso mu sɛdeɛ ɛsi yɛde mu yɛde emu adesua nyinaa aso mu sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛyɛ Asanteman council Asanteman council Asanteman enhyiamu ne dai ɛdeɛ na ɛkɔso ɛwɔ Manhyia kotokofie klɔb Asante kotokohene yɛwura na himfie ya yɛde ɛno so emu amanebɔ ɛso mu sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ na nsɛm bebree na ɔhene ɛbɛkɔso ɛna nsɛm bebree na nanom ɛbɛtena so ewo Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. Na yeranom edi amabibia ewieye. Nsem bebree yeranom betena so na yenhwe quickly ensem one nanom betena so ewo ene Asanteman council na yemfa ni nyina so emu asem ensom ye ne yahwefo amediki aka cho say Asanteman nyina na Asia. Of course yedim say yekasa Asanteman nyina e free Asante mantamu nyina ene ahafo mantamu nyina afei sanso na oti mantamu no mu nkro ya ho asum sikadwa Eastern region eka ho bi afei bunu ne bunu East afani nyina bi enso eka ho na wo nyina Asia na ntempa ne die mu yenhwe ensem wa na yewura no bekoso ensem wa yewura no bekoso na de no de di kan Agona stool affairs na se Agona enkunya ho nsensem na beba yewura ni unim se Agona man ne kwakura ema afimpimie no ene aduonu miensam bosome mienu mu February 2023 na Agona man dot ye nanom yewura no a ekoye Agona man dot ye ma bibia wie asomdwe kwan so ene Agona nkunya ho nsensem se ahyase ye wo henanim nyame ya dom wa yewura ebetena so na eno so wadi mu nkomo na Asanteman nyina na bibia enso awie no baako na nya Agona stool affairs nko a na ohene ebetena se na wahwe emu ensensem de ka ho biem enso seche Kwaman stool affairs seche Kwaman stool affairs abusuya Kwaman se de nyina nim no
kwaman ewo seche ben suta ben beposo kwaman ensensem so ewo hene din ye ne nyame ya domu a yewura no beboa na otenase ama wahwemu na obeka ya da ye twate oba ye no nanom afibua ya etunyine si hene no eba yewura nim ma dodo no ano ekopiem se de hibrantie ba akobi na omo pese ohene ade akunwa no anase omo pese obetina akunwa so se seche kwaman ma hene no na nanom atenkunwa ni bi e wo seche kwaman sorry ye ekasa ese yewura se nipa no omo kanom oyobi obetina akunwa so a omoa ma seche kwaman man no entumpon omoa ma seche kwaman emfa ntuma pa emfra sanse omo susu se odan suban ne ye bi adi a sabi obetina akunwa so a emoa no ntinze ba ya ankohene emoa na entempa sa de hibrantie a ye kana asem no womo entwane dimu na womo fa akunwa no emra no eno nti ma yewura aye se sa bia wode se kwaman sensem no ahye berma safotwene bu akodu aye berma komawu man hene ensa se wono a enkotena se na woni wonyina antas no nti obi asem hwe esiesie ema sodwi ma de aka bia onfa emetuna ne mene elimse berma akotena so awie enti amane bobia efrimu ba no wode beba abetu yewura kro bia Asante kotoko hene ni ewo Manhyia kotoko fie na bibia enso awie ye no enso ye nsem no bi ye beko hene ni sanso ena ba ko ye ka ho enso eye Mampon stool affairs na Mampon sensem so eba yewura kro bia Asante kotoko hene ni na ohene kokroko onyeka kraka ya Asanteman nyina wo no yewura na komapa na butrenti oso na bo ase ahwe Mampon sensem na aboa ama asomdua abanti Mampon stool affairs so na nyankropon twedi ampon ya aduma beba yewura nim na yewura atena so ahwe obeka ya petition bi beto ohanim se Mampon jase na afi Mampon country empo womo nya ade hye ya nye womo de sefata se womo di akunwa nti santene moa na nka wo hwe nsem no mo ama bibia enwie emo de ma committee se womo nko hwem ne de afi mu ben na do beto yewura nim na afi yewura na koma pa na butsenti we na ahwe aboa na wapene poma sibira sanso ene yi Mampon de enso free world dua ya nkwanta nkunya ho sensem so nso dua ya nkwanta ma hede na abo akitoro mu okwakura enfika krani ma afi atwam dot ye ekoso se de Asanteman ni amane etie no na ehu behia se yewura no modaro ma obenya de hibrantie o sefata na obetena kunya so se dua ya nkwanta manhene na eno na yewura de ma basu ku na se committee ya ogusu ya asem no mu hwehwemu committee na tena asem no so ne findings bia ewi mu bia o de baba betu yewura no mani ani Asanteman nyina anim ewo Manhyia kotoko fie twedi amponyankropon ya adomo a eno so ye de nsem ebesom se de ase tentebusia me wrap up na ensem wa na ye beka yewura no beka wasem ye de somu a de dika ye agona enkunwa ho sensem eno ye baako afi seche kwaman enso enkunwa ho sensem sanso na Asanteman pon enkunwa ho sensem ena dua ya nkwanta ye wo afumantem no eno so enkunwa ho sensem ni nyina beba yewura ni nti ye wo ha ya de bekoso bia brepem ni beba na ye de ni nyina aba abesom ye nim se agona for ya asene for asene abusuya ya bi na wa makom ne nkranza ene ye wo seche kwaman ya wo so ye dua na for ya bi na wa sumanya akoko ne woni aka ena Mampon ye bretu ena afidua ya nkwanta wonyina eka ho bi ene nyame ya dom wa hene ebehwe won nsem no mu aboa ama asumdwe aba se de ase tie na anom dodo no na eba na dodo no na eba de ni nyina so emu asem esomo sadia esi etie enti ohwe ha ne nanom na ahyase a oba na adankaja man hene adankaja ya ewo eye Asanteman tem amanse empatem ho na adankaja ban hene na ababeju afi ahemfo ya aka onyameju dodo no na yenim se onam kwan so na ebrepam wonyina ebeba abeka yewura nam ho na bibia enso awieye asomdwe kwan so enti sabre nanom oba betenase nanom ba betenase na se ne enchekra nanom betenase wi a onye kokroko Asanteman yewura dodo bibie yewura na mu ebetenase na enne enhyemo no ahyase enti na dankaja man hene o ebretu ni se de Mampon okay nana upon frenya okay na dankaja man hene na ba abetenase na hene ba brenya se hene hene ba so na oba abetenase na tafo hema na so na eba abetenase na heman hene kwabre na no nyina na ebetenase ne Asanteman council enhyia mu de toso mienu ebra na Mampon ne dotie no course no atwa so kama memman hene
emem man hene aye ahafo emem man hene sabre na Professor Okofrobo yaw eje or aeronautical engineer. He is a senior lecturer at the Kwame Nkrumah University of Science and Technology. He is a member of the Ahafo Regional House of Chiefs as well as the National House of Chiefs. Aye emem man hene and asabre ono so eba abetina se na bibia enso ewieye na bibia akoso asudwe kwan so said ya esi etieti na ndo do no a na abedu ha won so enya maye nim se onam kwan so ya enche kura wo gina ba abedu na enadai Asanteman Council in Shemono dia etosu mienu efibra na amampo hene ye kwakura no eno so akoso asudwe kwan so said ya esi etie medikin aka chewada se ekoba ni se ya na Asanteman tamu nyina afoman tamu nyina afei Buno Mantam no FB afe Buno East Mantam no FB rara anom ni nkra do ya aka dikoma wo nyina aka ho bi sanso na brempon ye wo Kumasi nyina divisional chiefs in the Kumasi state as well as the over 66 paramount chiefs in the Ashanti Kingdom wo nyina aka ho bi na inhyemoyi ebekoso a nyina mu asem esom mo said the city entabusua oduru ha nya obi na beka chaw ho mframa kra ebo ha ne said the wiem asia ye ha na kyerese ne bibi kase pa ena eba bekoso ewo Manhyia kotokofie sanse ya fana Ghana na nomat na yemu ahemfo nhie mu a kese pa ewom ena bekoso ewo Manhyia kotokofie ti mem mahene ena afi adankleja mahene mem wa hafo efam osa asante wa hafo ya amanse wo seche wo kwabere ena de keka mem ewa hafo ena ye adankleja wa amanse ben asante be kwai ene amanse ama ya hodo ya aka ena wo nyina abedu a ye de eno so mu asem esomo na nature the hene na no bisa ya na nature the hene na sabre na so eba na wabeka ene nhyiamu ye ho na bibia enso ewieye sedia esi ete Asanteman Council nhyiamu na ye de emu ensem esom ye lwa no betena se na wadwendwen Asanteman ho wadwendwen Asanteman impunto ene Asanteman kankro na fe bibia enso ewieye sedia esi ete. So it's a very charged atmosphere at the seat of the king of the Ashanti Kingdom as the Asanteman Council converge for its second meeting after the burial of the second in command of the revered ancient Ashanti Kingdom. And yede ehon asem somo said ya esi etie tinanoma mahini na tepa mahima enso aba abedu na tepa mahima enso aba abedu yedi kan ate ya yesuamu ade se tepa du se na nanom ehyiam se na tuntum pa tepa e wa akwanya se wodi fita na eba sa tepa ba na yankodin a okodin ma Asantene yina yenim ati mo se mafe techre ehene techre wa afo mantam no emu ohene ya wo techre na sabre ono so aba oba beka yiwa no woni swodu hene techre hene na fe na swodu hene won nyina na ababedu a yede eno so mu sem esomo sedia esi ete techre na fe ayeswodu ehene na no nyina ababedu ya obeka ene nhyiamu ho ene Asanteman Council meeting ho na bibia enso akoso asomdwe kwan so ewa habusia. It's a very charged atmosphere said everybody can they are shown on dodo no one when you free chichi ene benche na no be free chichi ni benche we na ba bedu okay ya obeka yira no ho na ene nhyiamu bibia enso akoso asomdwe ekwan so ewo ahase ne mediki akacho na me se susubiem se ensemo nanom ebetena so ene day no edoso pa ebi ene agona nkunya ho sensem afa bi ene seche kwaman stool affairs seche kwaman nkunya ho sensem afa bampon nkunya ho sensem sanso ena ayedua ya nkwanta enso nkunya ho ensensem so yedi bi na mu asem abesom sadia esi ete ewa ha okay na teacher hene okay Akram. Yago. Nana bafo bantimahene bafo usu amankwatia bafo bantimahene ena sabre bafo so eba abetena se sanse na ya Asanteman nhyiamu enti Kumasi continue ane bafo Kumasi continue ane bafo usu amankwatia ona sabre wabedu a oba abetena se no se oba no Kumasi mai mu a feku awodo feku awodo
feku ahodo no sabi kontie no for bantama wono na eda kontie feku na no said the askwari mampon eda ni fa feku ano na benkum so ye kumase tafo na da ye benkum ano na afei chidom so ne ba champion ono eda mo sa ene tie yes it ne ba for bantama he wa ha na ha se kumase kontie medi kan aka che say oba the kumase state na kumase man no ankasa mu kra no a ebusunya ye wona no bi ho a omo ya bempon for the so omo wo dibre enjoy the privileges of a paramount chief bako and back for bantamahene we say one bantamahene you kumasi continue here then so 2 minutes degree cry no or enjoy privileges say the omahene e be enjoy and so ewo Asanteman money Ghana memo so so na bako ka ho and so akomu hene me kire Otumfour akomu hene asafo hene chamfo asafo bache agema bonsu anka ye hwemu divisional chief ewo kumasi memo de and so okura to me say man hene enye ono kwa na anom ye dead da they all enjoy privileges as though they are paramount chiefs, even though they are divisional chiefs. And so, I hold them to sanity. Yeah, when you know about do nothing. Sanity, yeah, when you know about Abiju Nafe, and then Shemono, Wabeka Yeranum home, Nadina, so I want some. So, we imagine to be for Nafe, yen wrap it up the show Nafe, the Akabian so, yen fa and to us mamma, a brepemo, yen share 1 year, do I venture bay, na yen free honum, na yen fa offer win pim her, Yabana, Yaba, young coy, the pim her, your best someone, your dying by Bessaba, Nayaba, someone said, yeah, is it the GTA, Najikana, by you, I'm not say. Na okasa edbia de be from baby e besan aba na di die na abrase kwan so ye de no so abesom nti me hu say ayen hwa adwenche bi aba that's TV wo adwenche aba ye that's pa nyame sha ye dia and afei na adepa na ekua adepa yes na adwenche aba and then finally the baba ko kan wo na adwenche aba Jutem TV na okay we say ajo kromo wow be that's pa ajo kromo so wo adwenche aba busuya yen fam pem asisia na ye na ya homra bra okay sabi nana be kwan man hene na dwaben man hene nana be kwan man hene na dwaben man hene be ma nana osai kwadwo ye woni Asante be kwan man hene sanso na dasebre otu osrebo ya wono so ni Asante dwaben man hene se de abakoso makamia TV no wonyina ye busua ya ayokofo na dwaben hene okuma na be kwan man hene be director se na nti wonyina ye busua ya sabe roba na obetina sanse ne Asanteman na ancient na no nyina na hobehia okay na sewua ehima na sewua ehima na sewua ehima na sabe o so bedua oba be kan hye nti obusu ya mfa mpem he na fe de akabia yemfa enso biem be da se pasa ojibre na o hwe me ye de pem ha ya sa da ye ho aba de be koso ha bia e fa agona mampon ensensem dua ya nkwanta na fe se che command ensensem de ni na ba be so nti so twa ye be sa ba sisi amaka baba